ɛwɔ Okuman live worship Okuman 97.1 yes share me because my ye ni a na wagye me sɛ ayeyi enka Awurade. God bless you. Medi Nikojochu Michael Edabudu live worship so na yete ma ye nie na wade so ayeyi enka Awurade obia ntie Edabudu e ma ye so Patro Midin the Danny Miracle international keyboardist back up we Okuman FM 97.1 me patro ya tune every Monday, Wednesday and Friday bia nefato Okuman FM neti elder Seth Budu 97.1 e anu ahye so amen. Babio where the bow come 97.1 baby I will be a real in Yamia Sudie and in the Mobro Hunu and count Nafe Natum and so and also and Famao. A real mini was here the Shamubio our Kuma 97.1 Okuma live worship and yet the bro a bring ya Biara a prayer one Kasa which to me say Sabre as I see a queer radiating near question and William. Na yeye kase na yeshira no wei ena awia me no asim konwa ye to aso akose no me nsa bebo de ye tim konwa so ye pagya oti asefo aye didi kase awia ba bia wo bia obefra unua no abona mane se yesim konwa ewo Okuman 97.1 Okuman live worship ye de bro program no edi maye yeni wo fia no wate so se ayeyi enka Awurade 84 no now program Facebook Okuman Radio 97.1 now Rambo YouTube so Okuman Radio 97.1 now our training afei who like here bomadi sa be share page no e di ama adofo ene abusuafo na afei waja comment so e di ato kama awie nyame asomdue enkan na ne mobro hunu eno osmo sani ameka kira wo no Neko Ventures, Sammy Cantrell, Neko Ventures, Sammy Mohamani, say, nay, so fridge, papa. Now, would you see what time? Send your bear, a real boy who bet me and Subi and the other two Akumadia for each of them Neko Ventures, and as open macrowin, cattle, and our Brenda, and Munu Giant. Bomade Saudi, when you bet them, our Neko Ventures, I share. Now, nay, who could do one more. Or the catcher and say, Eda said, good fireman Sabra. Now, Pepe, no, my papa could go there. We are sorry, we hear keyboard, and I say, Jitaibi, and I say, we hear drumsa. But for any of them, our Nelco Ventures. A fay, who do birthday, we hear birthday cake, papa, and your bakunibi. And your friend now, who do birthday, besides cake, we are now signing a Mutrimuna, and then a Debbie. One more day, sir, over Nelco Ventures. Now, on my head in Piamo. Come on. Obubu to move ever Akuapem. Tienie, Akuapem. Amone apostolic, sorry no. And I edit in Shanimu. Bomadi said, over corner for Nelco Ventures for Ashanoma Bow. So we shall make that prayer from Ahuma Trophy. So 0248 729441 0248 729441 Nelco Ventures. Beshana Fe, Omatutu, no man at the amount. Anointed best buy, Sammy Cantrell, say, nay, sir, now a branch here, would them, we need no maybe or her. Do baby enough for a bravo crano, nebo ayo bona, ha, a bravo nebo ayo bona, Miss Row, Bomadi, sir, would you when you ever chilemu, ever Cofodia or Crassi, 10 quanta, a whole anointed best buy, able to we a teacher or training, which radia Bosumin swing, and so we hear Brenda Papa. Bosumen swing, now so we hear macrowing, papa. Nina, yet home use papa. We hear plate, I did me, papa. We hear padlocks, a papa. Near alarm womb, and then near alarm in Nina. We hear baby kettle, Nina, anointed best buy. Akuffo Nina, Papa Sum Honoma, the Srao Saukoha. What dear, Yentia Kaya Oka, we are a bedman in Quadia, Catherine said, and that's a good fireman, said Memra, not credit to me.
na bosome so a meba betua na ya ne sa na wo yes ade na Jimmy nyame ebe bless wo e wo sa kwan no so efi se ewiase asrasre wo hoi enye osra de bebre enye when your whole na fe na ko ka kiro bi mesra o mi pepreta kwasebo ma ho dabi atwam da ya santo apenso ne yes ade no enti bomodin se wo be call anointed best buy inei omakofa box bi aba tie bob no se wonya kota wo hia radio wo dan bio ya wo hia se wo be ko de bob no be se hold anim na fe wo do pen drive e de asa ho enu biara o pe bia na eboma o sa bibia o pe se o de ye bia etibia ni nyina eye anointed best buy omo okofodua okrase 10 kwanta eho na omo butuo wo betimi afre omo ahoma e wo 0544 970 330 0544 970 330 anointed best buy obehe na fe watoto enoma nyina e de ama o say kama obetutu no nyina ama o say kama okrepe bro factory ebutumu adukruma kwapem nei se wori number bre na se wantimi yansidan a that o ma be ka kire so wa mobra entimi ne a wutie me awie abrante ne ababawa penifo se wa ye bi agya yanka se wa ye bi ato aso wari nam ne kakra eye koto blocks me kire o ba bi papa ne wakọ wani kire mu ewo adukrom akuapem abra wodi wani akire mu apra di kwantempon ne so no Presby Johnson no wotira ho a wonsani fa so ko wani kakra bi a wonsani fa so okrepe bro factory ne butu ho se me kantra wo awia yi se wonya du one man 5 inches blocks solid blocks and hollow blocks ni nyina ebiku ho 6 inches blocks solid blocks and hollow blocks ni nyina ebiku ho bomade sa obekọ dodo biara ope odebekọ akoma ho ni gisima wo mu ni se oto 2000 oto 3000 oto 5000 odene ka ebe twene nyina e de akwakuku site ho e de ama na sempo enei se eye 15 po na auto a odene ka besoa e de akwakoma fre okrepe bro factory e wo ahomatu fo eso 0543 844 381 0543 844 381 na bomodi na ko na fe kwaje bros no papa ewo mu no SB Anointed Automobile Service Semi Kanchiro se nei se wo waka wotim nko ade a wohia baby papa na wo de ka na ko enye baby a ye twitwa ahoma ma se ka na ma da bi wey wo de ka no du ha no mo de mfidie aba be sika no so no ma hwe se yare ben ene wo ka no ho no ma print ni nyina ade ama se kama na fe o ma ka kire wo se wo yare wo huni no ma hwe no ma ye bibia ama automatic transmission repair, automatic transmission programming, auto-electrical works, and now for general maintenance, and now for services, PRA, work on both petrol and diesel car, alarm installation, and now for the German Kran said, in a say Ebia, Uki, Ayra, and as a kino intimate spot can be key programming on Bayanina at the amount. SB Anointed Automobile Service able to move a brew a capim terrier, a brew a creapim. They say a brew a creapim. Christ Apostolic, Asorino, CS Asorino, a share war. We do our own some samples, work at Kraka, SB Anointed Automobile Services. Now I can no man so at the amount, at to no man in our canoe, now the NGM at the Akuffo. Yes, I now know you're to come. And as I know, critical when I quite was baby, and they Sano Manina, a trouble that. Nobody saw doing better from our matter for so now. I pay when you are any is our swap 0558 476979 0558 476979 SB Anointed Automobile Services. I must say a Juma Papa at and a war, my papa dear, a war and a war. Amanfo Architectural Services, TNA, Amanfo Architectural Services. Some in Kanchiro said, nay, for when it's Chidom, I would do every happen. What was I say? When you said, the Soviet assassin, now I pay the Yassasino, Kratasina, come on, and the amount, and you can't say side plan or any indenture. Amanfo, Beshe, no, I yelling at the amount, Amanfo said, me Kanchiro said, what was assassin? And sign as a say we are home kratasem now we are home kratasem so na inei say afei utimi tutu no ma nyina bia afei so person ya photocopiers ni nyina Amanfo bɛhwɛ ama we ya dwumako t-shirt
any affair Lacoste, or person do think where today and now local at 2 any morning Amanfo Passion, you jump grand say, we are crusade, and I say, we are here, posters and the banners for any children or Amanfo, wedding invitation cards, Nina or Passion, no, I am, come on. Amanfo, I will tell Akuapem. Omubutu Dew bus stop no opposite. A honor more friend 0241 378070 0241 378070 and now bet me our friend 0201 795505 0201 795505. Now ape Amanfo architectural services. Oh my in normal in her at the amount. Yami slow away. Sir. When you are that here, now after would hear me, produce or drama chair, you open up me, Sikibi, Minadao, a branch say, or Pojuma Papa, Minadao, or no, opium me, now Ottoman Champe, and now Uber Facebook album so Ottoman Champe, and I pay opium is opium said that Sojagum Metawachi, now on Close up Pajami, Ednesi, Nabatiswa, and now opium Yamia, made the life worship at the Bro. Baby, I will be a Away, some sound cries out. Your boss running assassin. Or no good turn out on Toneswa. Dear Diabuao, now a real year. Tier, a bit of Domu to Riaso, a bit of Domu to Suoso, a bit of Domu to Apotanso. Now Sunina, a Dromuyamo, Now, near Mikana some at the actually. Yamikana some actually. Oyo nyamia ono no osoro ni asase nyina ehye nsa tie ne osoro ni asase ehye nsa na yinie eda na bati so oye deja asumdwe hene ono na wiai ye bepaja no me no mienu fa koma emu da ho tie ne a Christopher bebre sori awrade tie ye efse akoma ni mai fintoto adem body no doors no do. But a idea. Aka you akuma pra wakuma mu tutu nyina tugu. Na fe come home. Ye beja uradia. Oti ase. Ye ka kire ne se ofata yeye. Awey. Mini about root. And wa now of course. Simuni dear me nadao. I am very sorry. Now also wo kan ye ho. Wa utie ye ukan ye ho ene ye pete urade. Yes, sorry urade. Ye ka kire ne se ya wa yama yen edoso. Ya wa yama yen edoso. Root. Apom to say. Pacha Yesu adom no Yesu adom ha. Wo wa efe na pa. Wo wa efe. Se Mary chenwa. Obegru Mary o chenwa no chen so wo Yesu. Ai ena me hwe wa ho fade na. Se Mary chen pa dia. Na ọ̀chẹ́ ọ̀sẹ̀ ọ̀wọ́ Yesu Kristo àjẹkwa no ẹ̀ máa yẹn. Eti ẹ̀wẹ̀ bí bẹ́sẹ̀ bẹ́ẹ̀ bí àwọn bí aṣọ àṣẹṣẹ òṣìṣẹ́ ìwúradé. Ṣé nyàmú yẹn mọ̀nyàm ṣẹ́nà mọ̀nyàm. Ṣé nyàmú ṣẹ́nà mọ̀nyàm. Ṣíra ìwúradé. Ṣíra òdì òwúrà. Jesus ṣíra òdì. No sadadabale kabababa. Lima suki bado sadadabale. Baba ni ọwọ́ sọfọ̀rọ̀ ni wọ́n yé ẹ̀dí àmọ̀ yé. Baba kuma. Ẹ̀nà ìwé wọ́n sọfọ̀ tán. Masuki bado sadadabale. Baba wọ́n sọfọ̀ tán ní ọ̀nà. Yesira òdì òwúrà.
Onimika Yakafu Eradinika Esi Awiyainamo Yabobo Emanidi Boso Onimika Yakafu
Adanyamie
Adaria ye peta wo. Ayi muhini ya tutu. Oko kroko wo. Oko kroko. Yama wusu. Ayine ye peta wo. Ya wasemi ebisawo. Aria ya wasemi akatewo. Odia we den enenu metu. Ata we den na swati bomu. We den oni bambo to mi kasa. Oyini yesu to mi ben. Ana woni kasa yi. Ata to mi ben. Oyini to mi ben. Baba ni mi ben. Asi to mi ben. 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 Ya magosu. Eti ya wasemi ebisawo. Aria ya wasemi akatewo. Ata we den. Eni bambo kasa. We den enu metu. We den na swati bomu. Aria to me ben. And now the kasa. Oyini nyansa ben. And now the nini atie. And you nyangure. Asika bibi chamo. Aria kabibi chamo. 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 Kabibi chayana. Kabibi chayano. Kabibi chayani. Kabibi chayana. Yama wosu. Oko kroko. Oko kroko. Yama wosu. Aria ye peta wo. Anaya chuchu. Aria ya si wo. Oko kroko. Yama wosu. Aria ye peta wo. Oh, thank you, Jesus. Aria si ya chuchu. Thank you, Jesus. Thank Thank you, you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Father, we bless you. We bless you. We bless you. We bless you. You better Jesus. Me tibi bi kan ewo ku. Me ho mo asane no. Oh Jesus. Na me say atiefo a mo tie yan. Obi a ne susu apoto. Jesus. Yesu a yema ne su. Oyodo. Oyodo. Owa mo bro. Mo bro jare. Na do ye doso. Oso. Jesus. Okron na ochewo nyina. Ipa biara ni wo betimi aye wadoye. E kan Yesu no. Jesus. Tiadie. Radio ni Okuma 97.1. Ewe wutie Okuma live worship. Jesus. Me say ipa biara ni wo betimi aye wadoye. Jesus. Hwe. Abrantia bi ni ababa wa bi koba dwaman. Hey. Jesus. Tiadie. Abrantia no eni ababa wa na koba dwaman. According to John chapter 8, verse number 1, that was John chapter 8. Abrantiano, oni ababa one in the kobo edwaman. Na esense ni pa eye yijimunti. Wo ja Abrantiano ho. Etri ababa one de ko kire Yesu. Oh, but Yesu oyo odo no. Yesu anado ye dos. Yesu ana humo brothers. Enne empa uni boni biara waye. Everything in that day kwai. Jesus. Esense wa sorry Ewrade ti. Ewrade don fun so nyina cha. Amen. John chapter 8 verse number 1. John chapter 8 verse 1. It is your friend so oba or ourselfo. Na Yesu call in go pono so. Na ahmadate no oba asori fie bio.
Na ɔman mu no nyinaa ba ne nkyɛn. Na ɔman mu no nyinaa ba Yesu nkyɛn. Na ɔtena ase kyerɛkyerɛ wɔn. Ɛna ɔtena ase kyerɛkyerɛ wɔn. Na atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ no de ɔba. Eti abira Yesu kyerɛkyerɛ wɔ asɔre fie no. Ɛna atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ no de ɔba bi a wate no adwamammɔ mu bae. Ɛde ɔba bi a wate no adwamammɔ mu de brɛ Yesu. Na ɔde ne bɛgyina mfimfini. Ɛna wɔde ɔba no bɛgyina mfimfini. Ɔka kyerɛ no sɛ. Na ɔka kyerɛ Yesu sɛ. Kyerɛkyerɛfoɔ. Ɔkyerɛkyerɛfoɔ. Wate ɔba yi adwamammɔ mu pɛɛ. Yate ɔba yi adwamammɔ so pɛɛ. Nso Mose hyɛ yɛn mmara mu sɛ. Naso Mose mmara watwerɛ ama yɛn ne sɛ. Wonsi nipa a ɔte saa aboɔ. Obi biara ɔbɛyɛ saa deɛ yɛnsi na aboɔ nkono. Na wɔn nso wɔsesɛn. Eti Yesu sign the death warrant ne ma yɛn. Na yɛn koko no. Na yɛn deɛ ɔka de sɔɔ no hwɛ. Na wɔanya biribi atoto n'ano. Na Yesu brɛ ne mu ase. Eti Yesu si ne ti ase. De ne nsa twerɛ fam. Ɛna Yesu hyɛ ase sɛ ɔtwerɛtwerɛ nkurɔfoɔ na egyina hɔ ne din. Eti ɔtwerɛ kwaku mansa ne wɔtwerɛ bɔne anora akɔyɛ ahyɛ aseɛ. Na wɔda so rebisa no no. Eti Yesu gu so twerɛ nkurɔfoɔ ne din wɔ fam no. Ɔmaa ne mu so see wɔn sɛ. Ɛna afei ɔpagya n'ani ka kyerɛ wɔn sɛ. Mo deɛ. Mo a mo gyina ha yi. Bɔne nni ne ho. Mo nipa a bɔne ni ne ho no. Ma no nto ne boɔ no ka no. Ɔhyɛ aseɛ sɛ osi ɔbaa yaboɔ. Na ɔbrɛ ne mu ase bio. Ɛna Yesu si ne ti ase ɛhwɛ nkurɔfoɔ no. Twerɛtwerɛ fam. Edin na ɔtwerɛ gu fam no. Sister, obi gyegye wɔ adeɛ na ɔgyegye wɔ ho no. Ɔda so pɛɛ. Yɛbu obi aka yɛ wie yi. Mene wo kasa yi. Yɛtene obi asɛm so. A yɛbu ne fɔ. But nipa na ɔte dwa mu no. The same thing. Ɔyɛ bi. Sɛ wɔnhyia Yesu a. Sɛ wɔnhyia Yesu. Jesus. Eti Yesu si ne ti ase. Twerɛtwerɛ fam bio. A ɔsan twerɛtwerɛ fam. Na wɔn deɛ. Afei. Wɔtee. Na wɔn ahonim bu wɔn atɛn no. Na wɔn hu sɛ ɔmo adwaman a ɔmo abɔ no ɛso kyɛn ɔbaa ne deɛ ne nti. Wɔfiri adi mako firi mpanimfoɔ no so. Wɔn dwane fi hɔ. Besi wɔn a wɔdi akyire no so. Besi ne otwa toɔ so. Na ɛka Yesu nko ne ɔbaa a ɔgyina mfimfini no. Ɛne ɔbaa no. Na Yesu maa ne mu so. Ɛna ɔbaa tampa Yesu Kristo a awia yi waba wo fie hɔ yi. Na wɔn maa ne mu so. Na wɔn hu no obiara sɛ ɔbaa no nko no. Wɔn hu obiara no. Ɔsɛ no sɛ. Ɛna afei ɔkasa kyerɛ ne ba no. Ɔbaa. Ɔkasa kyerɛ ne bɔ dwamabɔ. Yesu kasa kyerɛ odwamabɔ. Ɔkasa kyerɛ odwamabɔ. Na ɔtu ne fo. Ɔtu ne fo. Wɔnku no. Dabi. Ɔtu ne fo. Ɔtu ne fo. Obi a wotie me. Baabi a wonam no. Baabi a wonam. Yesu ɔnku. Dabi. But ohia o. Ohia o. Na wɔtu wo fo. Ɔse ɔkasa kyerɛ. Ɔkasa kyerɛ no. Na ɛgya ɔtu ne bafo a. Ɔtu ne fo nipa dɔm ne. Dabi. Na ɛka ɔne ɔbaa ne nko. Yesu frɛ no. Ɔfrɛ no. Ɔde ne gyina ne. Ɔde ne gyina ne. Ɛna ɔhyɛ aseɛ sɛ. Ɔhyɛ aseɛ sɛ. Ɔtu ne fo. Ɔtu ne fo. Tia futuo no. Tia futuo a Yesu tu. Ɔsɛ no sɛ. Ti Yesu ka kyerɛ ne sɛ. Ɔbaa. Me baaba. Ɛhe na watoafoɔ no wɔ. Nkurɔfoɔ na ɛkyɛw baa yɛ no ɔmo wɔ he. Obi amu wo fɔ anaa. Obi antimi amu wo fɔ. Na ɔsɛ. Obi ammu me fɔ. Dabi obi atubɔ na mmɔ me. Na Yesu sɛ no sɛ. Enti Yesu sɛ. Me nso. Ɛndeɛ me nso. Me mmu wo fɔ. Me a woyɛ m'agya no. Kɔ ɔsoro ne asase wura no. Me a mete ahengua bɛ so. Me a menti na wiase wɔ. Me Yesu. But tia futuo a metu yi. Kɔ. Na ɛnkɔyɛ bɔne bio. Na menkɔnkɔyɛ saa deɛ bio. Ɛna Yesu kasa kyerɛ wɔn bio sɛ. Ɛna Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ. Mene wiase han. Me Yesu Kristo. Hey. Aso ma. Abraham. And I will remember. Oh, be inside that. And I will remember. Oh, be inside that. Message we remember me twice. Nyame boa meba beto message so bibia be phone lines no dia ma ma hu se nkrofo ani apre ye mu ye phone lines no but course ne ba never enti mebue na me de wato so bibia be phone lines no e dia ma afei
Maybe I'm phone lines no. Oh God. My yenio. Debbie. Maf 0551 667755. Line also. Yes. My yenio. Mr. Low Radio no. Every yes, radio so radio monyam. Bonita. My yenio, Miss Robert, Society in Kerade. My yenio, Debbie, Mammy for you front of so. My yenio, I ain't Kerade, I ain't Kerade. Benny, we did the sound Casafi. That's why my camp on Mammy Casafi, Akropong. Mammy, I jump on myself, Radian, when I'm Tia 1 year called, and when I'm better. Yeah, the radius, one of them workers, still the nation so far, or the other. Say what man na what people frasa nga beto yen. Nya ye ka sre nya minister na ka wo yen anim no ye sre radin sra na wo de ne bambo. Ene ne mpaja wo yen ne ne mabusia ene ekropon man nyina so ye da na sre. Apedan kan. Amen. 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 My yen yo. Okay. My yen yo. Dabi. So come Amanfo be front so. My yen yo. Mr. Robert Society in Kerade. My yenio. Yeah, what's all I know? Hard drink, San Fabio, me for people front to so. My yenio. My in Kerade. Mr. Minia Ben, who didn't sound Casafi. But I have more from the Casafi flow. Yo, Casafia du Crom. Every year when I'm Ben out the radio or Kuma like was so. But oh, Metronum at the year, radio. But I will 20 seconds for 2 minutes for year. Mamma, yeah, Ube to me, Asamusu, Amawana, Ukon, Dime, Minami, Dime, Minami, Mami, Ube to me, Asamusu, Mo. My yenio. I will get at it. Mr. Minia Ben, who didn't sound Casafi. You are going to be that you have it. O Casafi latte. Every year is Sauradian Munam Nayanko. I don't know the radiation. I did at the Akropong now. Mama, we are quite a good. My body too. Yami enkoswana onsira abusuani na onomo papa na wo Yesu amen maye yeni o So danke urade. Mesra udi ni sa Casafi Me ba to me Casafi Akropong wo frame se be ni. Yo awiai me je urade asekese. Oyare bi kire me nre no djobeti ano petia. Na mi tumi kra na so life worship me di me hu die mo ka che urade se e be kwa wie ne wa san yare ampa. Me timi asore de me na ngesi form. My God, my God. My Jana si bebre. My God. Onko tiara na ni akedia on samiare. Dana sida. Amen. When the radio say mami ampara oh mami fakole my yenio Mr. Robert Society in Kerade. Yo minia ofrefi we did the sound Casafi. Yeah, we line on maintain can ye o Casafi. Casafi du Crom yo away forward mo nyam rade ni enko. Hello. Oh, Debbie. Maintain can bet me as a friend. Monanya me as a mommy. Amara. Oh. Monanya me as a mommy. Amara. Go. My yenio.
Debbie, once you went to be a so 0551 666 7755. My Yanio. My Yanio. Medasiminia would in this Okasafi. The Hammer Samuel, Cassafia Ducrom. Samuel Cassafia Ducrom, and when I'm Ben out the Mel Radier. Nothing must already did when you're much over 10 seconds for to myself again when I'm young. I'll feed you away from me. I'll feed you away from you. Well, you, Emmanuel, Unyameba, Idawase, I'll feed you away from me. I'll feed you away from you. Well, you, Emmanuel, Unyameba. Why I take Namisra, Papa, Namisra, mo. Auntie, my minister, yes, set fitting rabbits in there. A radia or your boafono, Jesus, Wababa Serrano, our life worshiping. My Yanio. There be me too, come I'm in for people from the super come. My Yanio. Yeah, Debbie, I'm in for people from. My Yanio. I ain't care. Within the South Casafi. If I saw me doing the dynamic, I see Victoria Street Game. Yo, and when I'm Ben out the Merati. If I saw me my bedroom too. Yo, 5 seconds, but maybe I have been into Tell me one why I want to more. It's for my city, and for my own baby. And I say, oh, my last caller, my Yanio. Oh, yeah, my last caller. Within the same. There be a normal dear Miss Row, Mibranaya Pianessa, and then Yamias Nayamco, Danasaniamco. What I Matum. Meeting me for Ofrebia Bio, Medisia, anointed best by Seven Cancer or Self when each remote Akuffo or Crassin. Minim Sella and that's why I say, now so a Brenna Asson, Brenna a pay. And if one each Akuffo or Crassin, 10 quanta, what all cut to Brenda, Iron Macro in Nina, called anointed best by or SB anointed Otumba services, able to move a brew a Akuapem. But what they say, car problem Biara, or the Bakakadino, or Christ Apostolic Church, I saw none in the chef fence wall, a share wall, Bomade, sir, one no, ever Conafi, West Ocano, and so Ediamo. Amanfo architectural services able to move a Akuapem. Omanate Dow bus stop in any division, was as no one some Biara, but what they saw a corner, Amanfo, at me up to no man at the amount. May Bon Kaya Bio said. Nay, what do I need them? I will a ducrum Akuapema or prepare bro factory seven cancer. I was saying, nay, yan 3 number baby, you basic time. Now, after your dance, you know, Messero, we have blocks, papa, and 6 inches blocks and 5 inches blocks. When each them, I will a ducrum Akuapem, a hollow blocks and solid blocks. Nina, or prepare bro factory, better, now for 1 mount Nina, Epi, El Honum.
bema oni nyina ebi no de akwa kujao na ko venture se me kan tell se bo modern fridge no wohia bi afei kettle macaroni birthday cake papa no wohia bi me enche bi anam birthday ba bedu birthday do a e ba se pam ne de abesi okuma se tem na afei de ye kika ne sa 2 years ne egusu a ye di ye be kanam de akwese me fridge enti na ko ventures baba modern aye sa no mari nyina e de ama wohia na modern se obedi wani be chemwa priwa ku apem omni apostolic aso no edi nhwanim obehwe ne watoto ne manyina ma ena me ni me nua ba odifo ba prophetess ha me kire omu ye prophetess root ena me ne ba ha na me shira na onka ho Michael Chum ena fe David emi keyboard no so me sorry so am here the drive no aba beto ko so am no fidie no ena Akomai 97.1 Ewurade be bless you was have bless you me no be sia me di grab din at the elders and fireman me don't see ba Minua, afei ma menka me wura mu aso ahunu a menyaye wo Safari Valley Eco Parking Trail. Emra yeduro pe akwantifo akwankyerefo a won ho akokwa agye yende yemfa akwan a yebefa so nya so ahunu mu na ngye